Abishafo me mamunyina dwo mama kwaba eba titi obi kire dwumadie so eda so nyankopon adom wode ekra nkwa acha yasa na ahia maka kire mse bosumi we mu nyina eye bra santehene Otumfour se tu otoso mienu edidi ni mfie aduonu eda na mfie aduonu no niema nkakra bi ewom ana titi obi kire abedwafo ya fa ato ye ho so se ye de ebremo mamenka wo se dwuma ye di wode no bites ana kita yemu ayede ebreo wode no eye nananom nsa na nsa eye nnua nubna hama nnua hini ana nananom akeka bomu ayede aye ode no ho brekasa kakraka ho mentia kakraka ho akado kakraka ho ada akatwade enso eka ho demo mame mo okokose se wonya nyamfie dunwotwe a onka ho sanso na se oye obatan a o ma obanufu a onka ho eno da nche ya nipa bibre bia etimi enom ode no ho ensane bi ode no ene dwuma ensaku a ekita adwuma ayede ebreu mu me a me di dwuma de ho chia me den adi kofi kakari na mame kai wo se nne me ne Drobonsohene ana ahia ye ba betwetwe nkomo montwa me da me ho aba ye ba ye be fi nkomo twetwe na se montwa me ba sisi a Ebusha for me da ma sese matwa me ama madam ho aba medical ka che se ode no hobites ana kita yemu a ye de dwumade ebreo me kono me bo nka se me ne Drobonsohene ana eba betwetwe nkomo me mpese me yamfum so wa na na di mu ntino me busa na na no no abonide mira wadama me mwakwa aba me ba cho di ankasa a ukroma umama edi nimwo ene sei mene nana Dwamena Dankwa Dubisiaw Drobonsohene wadama yeka Drobonso a Drobonso e wo fahene wa Asante mantem yeka Drobonso a e wo kumomamu Drobonso wo kumomamu na medase ma yenhu ukuro no ho abakosem kakrai abakosem kakra ne se Drobonso ye free Asante achem efri achem asuom kibi ehona tetenome nananom free bae ye bae no ye babeso ye nanatafo hene ana yesi ye babeso SANTEHENE wa me ama ema ye ka ho endi asum no mu no BBC eno de nyina metumi akiremu wa ha ema afei ono ade ye ma yewura nso de ye hye bafo manwe hene nsa se yemfa no so ne yemra mesom SANTEHENE na se de ye nyina yenim no so bedu asantema mu a ye bisa wadwuma a woye ye bisa amena na se adwuma be na ye no asem ye bofo ye tutu ye ni no na mena na adwuma woye eye bofo no okum so no na ye hwekumoma mu a saa emmoa no ebi wo ho pa ti ma mena na no mo nante firi tafo ekoduru kumoma mu a na kuma hene ene ma ye ba bi tena ewo ho aye kyekere kuro no yekoduru ho no yekoto ensuo na ensuo na ye hunu ne din na mena na wo bosum bi ye fe ne tachiwa ya ha yosuman eno no wode ye ha ye consult bosum no ensuo no usabia nyanyan e body de ensuo no wodo nsa tumu a na wa kyera dwen na bosum no ka kyera mena na sa ensuo ye obeduru adore a ebon yi enti wo nhunu ane drobon adore sa ebon usabia nyanyan adwene nko a adore bon ane drobon na nsuo ne ewimunam edi ye tra ho baby ye tra ye no na ejahye ana behye ye ene yetu ekọ nsuo na eja e won nsuo na yira ne ye ntimi ntwamba ye tuba nsuo na nim won nsuo na yira na befa ye dem ene yetuba baby ye ti sesi e ene ye nya Drobonso adore ya bon Drobonso oba ye ba baby na ye kuro ye kwaman ne nsuo ne da ho na ye fre ne sa pepepe enyamu na mo batu ni din no le mo mu ba ne na so ne boni di kire ye se adore ya ebondi unhu ene Drobon ti no woni din dada na ye tena ho ne ma ne be ye Drobonso adore bon ene wadama odore bon mu adore nso sa ebon ene Drobon adore bon ene wadama ansana na atafo hene ede mo bre santimanura eye Otumfour
na mo ka adwuma mo de kire no no efiri ho no mo to aso yewrade ye ma yewrage ye free na atafo yin nsem no ye san so ko sai kire ba fo ma nwere hene eto aso me nananom bebrebe kopem za fe kuro no ye kese no yewra pagya no sa fe ye meso anche no iza wo kapa dia memene ohene otoso mienu a meso ache yewra se ohene bedase wada mama ye hu nan wonu ohene otoso mienu a wo so ya kire yewra na mayen hwe dwuma pa wodia ma SANTEHENE ze minim se SANTEHENE mom de so som no na asom no yi a ana o ma opanya e ma o ka ne fekuo ho yewra wada mama ye hu nan wo betena drobon aye Drobonsohene no dwuma ben na mo ya hayo no dwuma kwete be na mo di ye nti so SANTEHENE ni a nti mo asom ohene abeto sa abre sade medinka ya ka no mena na ye bofo wo ye sombofo okum so no na amaniye mu no so okum so na ne ho niema no eye yewrade a ne dua ye fe ne mra ne se eno na ye hyemu entahra no akese na epie ha no ene ye de hye entahra no ena enketua no ene ye de ye ementia no ni nyina wo de hyew wo de tu fi a banya sem ansana na so no ene ye de yire twene so no enti ye kwina na kum so no a ye de sane ma wo nyina ba besom yewura efri tetetete no adase enti ne ye ba ye jabi ho na ye kwa metimi a kire wo ementia no ebigu ho akese no ebi wo ho ansana ya yiri bi tetetete e de abre yewura eno so ye twa so bi ye de eto ho ye de yire twene so no metimi anya bi di a kire wo sezi ena ne dua no enso enne ye frɛ no emena ye de pra ohen ho ohen kese te sɛ yewura nko na timi yusu bie ni nyina ye wo sample ho e kyese te na dwuma na me na ye de eye no no na ye wia ya sɛ kumnam a sɛbe ye de ye aduane de ye kan sɛ do bonso de oto kwanse etuo ye oto kwanse etuo kwanse ye dade sɛ ya ye yemu nkwai tan ye kumnam ni bia e da bre yewura e wo sodo e dia besom ene ya daduane biara na de ye no ne se enam se kuro no ye yewura SANTEHENE e kuro nti no se okum bopon e ya boa kese bopon ye ka se pon akese nde ka se bopon a aboa kese aboa wontimi nho no bomu so ye se otutu no asre ne abasa se wo ye bofo na wo Drobonsohene se okum bopon a eye amane eye nhye se ne sre no eye Otumfour SANTEHENE dia eso de SANTEHENE omfa ma ha wo de beba Drobonsohene fie ne ye gege boa no a edura daduanan a na mema e wo kurom ho no aso a na me tu odi akire na me de abesom miwura ya yesa adwuman efitin tete Otumfour osebonsu penso ade be pem nne amene wo kase na nam se ye koduru ho na asesem ayeden eye enipa ye no mo koye no enyina ye kofa abosom ta na ofiri banko de ba ho e de be gina akuro no na enam ekoya ye fa so som bosom no sonkunti no e ma bosom no be ye kakraka obi pawo no waba obi ani tirato obesom asekan nka no obi ho no na yade te se dam aye no oba na yate aduru aye no yade boni bia aye no e ba na yate aduru aye no eno na se be di kuro no mu nipa nyina baaye anka tetene ye kuro na so de ni ho na yewura Otumfour ose prempe yewura Otumfour prempe the first e penso ene ye be sreye sa da wo pese de matedis e ko ho ene o ma ye kwaye sa anye sa nanka ye ntimi mfa asore enko ho nka kwaside dura kuro no mu nipa nyina babusum vie ho na yedi nso asi botom no so ya hokoro bosom no ne yedi apete wo so ti Drobonsohene baka so bekoro nkuma jama no nko ade asen awia bo obekọ enam sa ade ni nti one mame musa wo ho nipa nso nwu akwantuom wo se de ya beba bewu ho wo yare kura wo beba bewu ho e kan so obekọ no kuro mu anadwo kuro beba fo mu akọ enam sa ade ne nso ne ya peti ni ndra
Oyini mame Musa osimo ko ye no mokoto nsuo wo ho. Ekoto nsuo ho. Na wona nakita ahayo bosom. Adenti na sa bosom na nsomoni. Na mo san kofa bosom foforo ebe kan. Enjiremu wom. Sa bosom no eya ahayo bosom. Eno ne yede ye ha. What you say? Na kuro nchichiri yemu no se nipa betimi adore na hoto beba no. E na kwankyere ba se tano na betimi ayere abo ayeye. Ne ko banko ko fa sa bosom de yere e bae. Na tano bosom so de amane yemu no yewura nko na ye ne dia. Enti na eduru se wo hyefa wo yi a eye nhye se yede ba. Ne yede no be yede tano no be som yewura. Se de na no kwada ba ko na twam ante na we beba no muhunu ye no. Busum bi enti ma ha bi kata no ho. Nse no de eye Otumfour edia. Eno na yewura wode chekire na Asante man. Oyine mame Musa adenti na wonko a wo di brem you know. We Otumfour bomofo. Na osa ye Komfo. Adenti a. Sabe woni mo no ahayo no ye de ko ye no ye kum nam. Me na nakofa abosom ne ba ye no na abosom na ka kan no. Za kan na na no. Ka me na na no a. Enti wo mema nko a enson ono ka ha nwotwe a omo ya hayo no. Enti wo komo ya hayo no akodu mre bi se kuro no be ye kese. Ne ye be sere yewura kuro no ye kese enti no. Wo hene na dwuma na ye kese. Ti adaro mama ye kwai na de hye ba konkom bosom no na ba kon so eni hene. O sa na me ba ye no. Enti no tetene de Drobonsohene wo ye komfo wo ye bofo na me ba ye no. Bosom no mfa komfo. Enti hwan na ene se wa na sanete enam se tete se wunti de wo se yewura se wo hia na de a me na wo se me shatare na me de yede eba awshafo meda wase yasam na se kire no no ya nkire mu a unhunu mu wonti ase da enti me na wodi kan no ye fe no komfo dwamna onu a ye fe no bofo dwamna de otoso ye fe no komfo de ya komfo kwache komfo kwakwa from komfo ya dente atakwasi penso ene mai benya adeshi a wode hene na adeshi a wokom bosom no abshafo aha titi obi kire so na oguso a ohwe mame eka kire wo se mene Otumfour komfo ana edi nkomo enne awie eyeden ya ya twetwe nkomo ye di nkita ho ye pekro Drobonsohene abakosem enne ohene ede amane sa mame nche o sa mane wo yi ayeye no tetene na nkenya nye obi na timba bi o sa dabi ebi ye nka nkire mu samre duru se ya ye bekom ni ya kire ni ye besi kina ni aboho bai abuzafo mama sama ka samne tie wahene mame na me honra na eba beto ankomo twetwe no abuzafo me twa me ho aba na ye ba ye de niam bebre ebedi akire wahene se dwuma wo hu no nei ena wo hu ni pam fra na nka kane no na nka ye wonko a worom ya konfo nko a wom ya bosomfo ajebi wo mo ehu ala na nka eba se ipam chewa mama na me honra me da me ho aba abuzafo mo tweme awzafo me da ma se mo tweme ama madam me ho aba me kai o se titi obi kire dwumade na wo hwe e wo Atinka TV so mene na Drobonsohene ana etwetwe nkomo wahene ye twa ye ho no na wo ka bibi wo se agure enye obia na timi babi enenti ana aye ne sa tete no na ye ka se yewura Asante ye se amra me komo a na nye obia na timba bi o ye be kom ne ya kire de ye besi kina na ya bo ho bai anase anka ye kan bibi hyefom wo be kom a kire sa wo kom no wantimi an kire emusuo ama ye nhuna se a wonsa nkokro mu da sana tisi na netie ne so timi kom na so timi kire de hye ho no anase wo kire sem ebesi se be mo ne yewura bo waba so ye fro se komfo hene wotimu afakai wotimu bankini ye wotimu akonwa ye de ye tena so wotimu bibia ya wo de be wo hene yeah nenam se na uba na wo be hye nkom na mam ana wo be ka se ade we na sabe ensu asefo no ana mukasefo na de ahye ho ne se nye saa wonsa nkoda obe din kontro ube kefia ha
am obusuafo aside aside kofia ko ma ne say akwedi control wantimi anyere ama sana semnete obusuafo ha ye tete obi kire tete no ye busum yi no eye sane ma we nyina bi ama ye wura ebo na baso o mana pakai ni nyina wo sesi ye man benjini ye man emfna enti no bon se busum bi ho na emfna twetwere nanim yewura na de ma SANTEHENE na de ma busum bi ho na ye tutu di na kiri yewura SANTEHENE na de ma o wo benjini yewura SANTEHENE na de ma o apaka yewura SANTEHENE na de ma Kemi wa haya meba. Abusuafo ma menka o se tete obi kire na ahwe no Watenka TV so program yi ana adwumadi aye die me ne wo nyina ana edi. Obetimi asande wo number e dia ba 0244508778. So pese obisa bibi e fa okuro ho ana so pese ote okuro mu panyin sem a obetimi afre ye bebe wa namon so ye ne wadi nkita ho ma menka o se ode ne ho bites ana kita ye mu a ye de dwumadi ebre o ene me ne nana Drobonsohene ana ehwehwe nkomo wo hene ye kono na wo kan bibi se SANTEHENE nko a ne tumi bo hene bia ba so e ma ne niema se bia benchine ye afna ana se apakan nana enei e de na me na fi ho amanye ne bebre e bia ba bia bosom no wo no na wo mo ameto bosom no ho empanimfo to mo nim ho amane bosom bi wo ha e ba na kire yesi ne so yewura na de maaye wo transia emfra wo nanim yewura na de maaye bosom no na no ho se bi ba na bi tapakam yewura na de maaye no amfa amakwa egina tete no akomtro do a wo ye dai wo komye wo se mesra meka wo sira kan o wo se mesra meka se aha ade we na cha ye betuo no na ye no a na wo ho so na so be din control se ade we kura na cha ne betu na se nya kura won san ko krom enu ti na meka se na nyu obi na timba be kombie edu ho ebi no mu dwane o din control Jasa wasra kentam hunu wonko krom yaroba yamane nenne no na ewiase abenti ya kase yewura ya samane yemra na obia ayedai atiasimbi titene de nanka na ehu ohene kwadama maye na yebewie no so no yebewie no ni ehu na konfo a aben ene omu mbata ho ani enti asamsia na ye ni asemsi wo hene ho ne ni bebia ye dai ye ko ohene me da ase akomko akantwa ho ne sire ohene aha eya tete obetire ana ye de ebre wo Watenka TV so ohene wadama mame musai Drobonso kuro eye ohene dia abusua ben me na be kom ha e kire ne ebesi ne de ye hye ho ena ye bo na ba so enunti na ma boson be ye kakraka saa no afa ni party ni din awa mama so ba bia ne ni beba na ade bi wo ho e wo ho sezi e da so Drobonso police a chew kwa na ye di si wo sezi a kasam kro ya ye be jaaw e Drobonso ani se ka da o mi no ye di si wo ya e be jaaw Drobonso wo de ka ye be chew o ho be to e Drobonso ya de si o si ye di si wo sezi e kanjia e be jaaw e Drobonso ana ye fe no brensem ase bosom ana say ye den ya nana bosom brensem da kakraka no so ye wurade ya obja ja sem si den na bofo aba ne ye te ho kopem se de asie no enkra be ba se emu ayere atete enu ne ma na ye kese ye sa nananom wonne ma bebre ayesa komu de kire na so ne sua tra ne sua hunum bia ya pepe hunu nti no ko ba bia wo no je nananom ho kire man ye bebrebe nti obi enko ho eno nkwa na ota ho ise da bone ne yakọ akobia pon ye bia ya ne de nkradu ayede atuma bi se kire man ye bebrebe nana me hu se wo ye ohene bosomfo nana nti be pem nne ye krom abo akokọ ya ponche ebi ma ho ne bi nso ma ho da nana nyema asesa nyina dabi ebi ma ho na nse on beda da me se kuro na ye kese na ma bi edwa nti be ya ma me ento aponche ho na me se me ene edwa na ebegu me nkofa ye me nana no mu kire no
mamme wo ma sem bi nkosi na so ko hinu ko yes an sem si an ye de ahyew ohene wada mama me musa aje se yewura nko a Drobonsohene na betima ye ho hyehye yes a ye betu ye bia na ye di so ohene Drobonsohene kuro kese abusua dodo sei me ka abusua me ka kanfo abusua dodo sei na Drobonsohene akanfo abusua ye nwotwe eno na ye de kekere asante ban ai bobodien asona asachiri aguna bretu oyoko aduana asene akaba ko na adako enua ne oyoko ai ohene ahanti makan adako enua ne oyoko ohene wada mama kanso yemfa sa mi refi ba ko ohene yan continue abusua dodo sei ana wo asachiri nko na bi ni ho asachiri nko na bi ni ho na busua di ka ho na yasona nana wo yasona ni Drobonsohene wo ye de wo yasona ni nana me yasona ni se me ka se me yefura chem na ba ye na so hunu ene abusua ma ye de mebo obsafo aha aye titi obi tire dwumade so Atika TV oh maka kire se uma refi ukro mo hina bena oyira awodwaba ase sabre ya ye di dwuma obi won kra wo bisa se na den na mpanyfo yi kan abusua ben wo kan oni se abusua ne de maame ne papa awo no ohene mame musa oye ohene ebomofo ana asa aye ohene ekomfo babusa se adenti na nko a wo di bremi no na se ohene ye bibia wo ba ha se ohene bomofo ana so ba ha se ohene komfo ana ba na mi bom amane ne ya hyehye eda bia won ye de ye beye ahayodwuma na ye no medinka aka se Drobonsohene obi a okutetu a okum nam ho bia no okum enam a ne sere no e fe no bosre yewura SANTEHENE dia enti megigi sa kopima daduanan ye da pa ade e beke akwaside no na ya so ane ye dia ba me ba se yewura bomofo ne dru se ohia na bosom no so de yama na yese nzo so a baba so ohene bo ma fami bodua ne ya so abosom no ana ye du atwapakam de bankiri ye ne Otumfour adiakire me ba na etuo no a me de kum nam no na da me ko ho na me de bobosom no ho e bai na obi a magye anyere anko gatetero ye base ya abu akonfo ni bi ni abosomfo ni bi hwe de abin no a won madwabum ye dai ebo ema wan hwe ya abosom be ye dai ebe yira nti no ye ba emema ne etuo ka ho a ye bo ho bai na se ye de no se yira me nsan nkokuro mu ho matum ho ade so no so kese na ye dai ayira nti kwambia me fa so me bo ho bai e de aba asade akono e ya ni prisam ti tano de e pie free dan mu na pie dia wudi ye ho agora agoro bediu obsafo aha eye titi obi kire mame na me homra na me ka se ode no ho bites ade kitai mo ede dwumadie nyina ebro sanso ana pensan bofo so kan ye ho a ede dwumadie nyina ebro enna mako heba eso ebo ye chidom ama ede dwumadie nyina ebro me da me ho aba na me ba mebusa wo hene se adenti no nko a ne suma ana so no nko a ne bosom de eba eda pakam me da me ho aba mo twa me me ama madame ho nyina ba ohene ye kono na ye twetwe nkomo na mebusa se adenti ana wonko a wo de sa abosom no eba oda pakam na benchi de si ne so na musan de tuo ebo no ho ban adenti a se de medinka aka tete no ewo dwumadi a di ma yewura e ma no bo no abaso o ma ne mfra o ma na pakai ma ne benchi ne ye ene bibia enam akomtrodo a wotimi ye dai e kom ye enti ena man wo sa amane no a wotimi ye dai eye bosom ne dia ni nyina nso wo ho sesi ti eba me pa no to pakam na mema di akire me pa ye de be so kwabrane de ne ho den pa na ni nyina no se ye ba ye kogunsa ebisa bosom no e ma no makwankire se obeta pakam obenante fom bosom no asana ye de naba asana ye de naba
na no kra no ebi wo mo no de mintimi nka ni nyina se ba deep kan ka je o se ebi wo no ma oba bibi timisi enti ansa na ye de be pie paase ye de ba no e wo se ne ye de ene kwanya ye de ye fa so no de me nka nkire wo Otumfour mpanyinse agroye de no na ade san kwantufo enam se me de bre ana di dwumenti no aha ana bre be ma me kwa ma me de nne nkomotwetwe ne nyina si wo hene wada ma ye ko sima ba akopɛ tia wadofo e tia wo mo som wo mo a wo mu nyina bomba be som eye santehene na ye nko sima ba akopɛ wo hene menchi akese pa ekoma mewura wo santehene wade do bonso che mense me de hene mfie du ngotwe mo ne ye wei na ko bru ne me ne bofo ne me ne komfo ne me a me hwe ho de ma no ne mpae pa onyankompon dwedi ampon enna me wura santehene so abodi amma me ne wa boa me na futuo mu ne de nda me kuro mu aye no se ma nyankompon ne me wura santehene aya ma ye boni tiafo ene do bonso aye kra behwe me ko ene ye kura kitu ene ho ye district capital na me ka soma me kuro mu fo de asom me ma ne mema enya sem ketwa omu nyame ma me nkwa yi ana se me nkwa dwoba na se me nkwa ba bia da na se me ma me som santehene me ba anopa awia omu di makiri o ma sa de me ko me de me kuro mu fo ase emu asikafo cheme ntoma ne sika omu tuka ba fie ni abebo aba so ni akekere me re me ndi mu bo wo mu din to ase headmaster governor ne adwoso omu nyina ye me kuro mu fo ene wo ma wo burikire ka se me tukwa ya omu twa sika ma me se no bosia fa so asom me no bosia fa boa me no ni nyina nso ye ntoto ye pa ni akwanjere pa me wurade ma me a me da tutu kro no ama ne atumpon no ana ama o mo nso so eso me sa ma me timi som me wura no timi da me kuro mu fo ase da gana ma nyina ase ene bro bo so fo ma mu anso o ma wo ho ne wo ma wo kuma se nyina me da o ma ase papa Otumfour aha ne bre ma kwa me de nkomotwetwe ne nyina si me kai o se me ne na Drobonsohene ana twetwe nkomo na ma me kan kire o se ode ne ho bites ana kita ye mu ma ye de dwumadie nyina bre o sanso na pensan bofo so e kan ye ho e ma ye de dwumadie no e bre o mako heba enso e boy ye chido ma ye de dwumadie ne nyina e bre o e ye ruade pa na o twese ne brekuro ye e wo station kuro ye be se ne sia